na manye edinsem bebreba tu ko awurade asem a oka wose kai obofo mranti breman sana brebone aba ndo no obo ni wiase kura bo nipa kokode ya den na ya futuo kase mu nipa se oba atiasefo asase so a obe prepare bibi de asie ama wo daachi abrabo eye wo wiase ye oba bi ko daachi na wunya nkoye yi so eno na nkofo de bobra o da kropani yawu mami nibi da kropani yawu mami nhye no da kropani yawu odi da kropani da say nipa na ebi 200 years what as for as so afina no be won choche de wa setina mu ntu yo nipa ye badwemba wa ba as for as adwen da ache ye tu ofa bi fo so wonwene da ache ni enti aye ka sa ache ne se ebere bi beba ne kotodwe mu be ye mere ne wo fa ase ne be so ne mu de na pie wona de ne be ko hospital ahodo wona be no nsu am na dware wona be no aduane se me de bi koma wo fa ne se enti na wo fa ugina wona aso no dwen da ache na hwe wo fa ase fuyi ye ka we dia kire papa bi a wagya ne yire agya nkura abo ne yire so se dwen da ache o na wo me ne ye wo ye nse wakwa akofo oba afoforo wa aba no ma wo hwe ne sa wa wo de nde obe ma no ma de wagya gu yire so a wo wo ntotode na kina o me kwa akopo mpapa kira kwan yo nti dwene da ache ma de no hu hia ma da ache no hunu se we na ye me ame ye mudie we na ye ma de se utimi ntonso no hu kofa sa wa nhyem na hunu ni abaye wo ma ebe hia wo agye omu wa kura na so obekuma se bebobra no watam obi de na eno ano wo hwe papa ye kan dwene da ache na de akire omu wo bantema ye kan dia kire omu wa hojo ye kan dia kire kagediafo ye ka kire asafofo ye ka kire wona ete ben manhia omu ne yabo mama ne ye de hye endu onwene da ache ena ne nana tumi ni nyina wo no wo de be prepare half prot no da bi obi mumu de wa kwaze saso ne manya ne atu esika akra manadi because ne nana ne ye Europe nso otumfuo se etunti no asesa no agye adi no akope ba bi atena abranko be di ne huni no akona na anim ne yatwa ayi bia ma na sisese bia siso no emani tidim me de ya wo me ashtam boy within 50 years no be kono otada no wo kofom sin ubo ni he yansa na nani aba no so se wo da wode ne sa ha no aye jonki ko ya wudi kurom tine nanka ne nsanka da achi adwendwene ho nkoma a wode bayi ena emi etu obi wiafo aka cheze ne ekura wo nne no esuko no ma wudi mate kakra betu susu no akwakope quarter prot half prot no wode iPhone eko challenge na no to 8 dide sika wo bo ano no wode ko iPhone 11 onwene da achi da krope na driver na wo na Afrika ne ho da krope na ona age ne ka aton bo se na bra bo asa akodachi enti dwene da ache ye bo amane afasika ni bisie kwa brane a wakwa akoso ya burochire onwene da ache ndi o odiska ne bo premai wo oye video na be da na top pressure ma o firiga na ha ya owu ha na ni funu beba da ache bia ha o yare ye bone na edine na abrofo ni ntimi a ye de ne beba fie wonim sa de we enso me pese ba akokora nsi fie iwura fi se ne boni amfa fie ne ye bo na ye ma ne mfa hwe ma enti ozu odua bibi wa ha ne iwura fi ani ye ka je se ani pakure oti ama no ne oti adwumadie se twene da ache be pese si bi si fie na ukoba wa anya mobo twene da ache o da ache asem nti ene ye se diwa na ne waja ni na nkwa nalenwa enti se wo se woni oni a ye da ache o ubehia e wa abrabo mu ntimi no oje sa de we enti twene da ache udi afa bisie o kasa da achi nti no makasa no wate o unu obi ya de da achi nti no wadi no kuro o sisi obi adwene da achi o na abaye mre na no wabọ wo ya matwani ne nam abontene so a nipa nim za wo de yentimi ma wanim etam o kam kotodwem ba yabre do mpani mu ba yamre enkura wo bu wo mu nyina ba bu bi ti dwene da achi ne de adidrazem aye ne no ofozo onsam ne kase yakwa achi ani so ama ne yebeke kanye enti yemfa nkonkon ha dwene da achi no okay me yana maye ani manya anya nanam ene ebe kasafa ana me kasafa emabunu a asisho afutusem a ekoma ye nyina enya wo mo na mabonten kwa na omutie ye nko a edumre bi ofosuo sesika bi behye obotomu a na ene upe ade becha ma waje upe a na ochime ye ode mi di wachina nko a mepe metamo beso mekwa akwaje misika baya na ya adwin na de kan special ma no we are making ebe ya sem but maka oh she
ye kase wo mo spend sika pa ene me kasa ma me nwa ma no du me bi wo no a ye be sere wo mo me ye na mayon de bia Ghana fo ma ne binom e de o mani ato mo kunu no so so mo kunu na ye de enye japade na sebe omu no mo mefa aya sia de e wo Ghana but ma men ka sembi ye ni ma bebre wa ebetima bobo mu din ya o mo so sebe no mo kunu no ya o mo ye japade ni nyina ye se saa sika o mo nya ye no o mo di bi sie ete se wadi dia na renam e bia ko hye osim enserve o eno no gina wa ma se udidi a eden jebi me ye na ma ye no ehun nkwa bata no e papa bebre ofosuo enne ye nwa mai se ye ka obi ni tri ebesi ni fom ye kaka wa bo ho a anya sem ketwa eno yo ba na wutie se futu ya fatu ti bo ba mane nya wadwe se sebe de bia ne bema ene se ye japade ana obo bra na ode mam wonsu betima yebi ema bi se sika ema bi se sika hwe wiase na ye kono ya na obi kwa nim se wiase se ye kwa ni ba bia na wiase kwa enko ba bia aye kasa e de manipa o mamini bi tem so ndi woni sika ade ache so nto nya esese dai o yusu ni nyina because o de nani da so se wiase de bia me kasa se fo so wonim de da wani mu a anka de ba wonim de da wani muti o ya de bia no hweniye yenim krofo bia mu sis no me yadefo ene o mo sere no modi hwofo so ene kroma se minim se obi a experiences ai ni bi da ene nipa bebre afo so abodam abrawo modam nipa bebre afo so esre sika abrawo dan o modam first name se obi sre sika 7 prayer ni mo se nipa no o mo mabodam ene kuma se utu na 12 uni nipa be bonsa obonsa wasan na chibra bra aya wo kan sama chiro ubo no ba fe be ma fe na wo sre sika monto me ye na maye minya bi manfa bi anto enu ntimedi na de echa menya bi enu na ayo mo sa abiti wo mo je besre obiti minya sika wanya na eto na nkasa nyankopon ama ni bi dada wo se wono de nyame nyim nyansanti o sa kotua sika chichinchi asa de ayefoforo aka ho mi obi be ma bi ni wo chinsam no iti wa anwe se sa sika na ye de koye sa no ma no nyame ma bi dadanti me di bi to na daachi bi da basre enani pa bi hye asamado anamrem se wo munya ko mba sa ba because o machi ti da katacho be matia se wo se enko to kraman enko de ne betu mi wuachi because enani pa bebre wu o mu wuachi no me ye na maye omo antima mpa omo no manka de esese kuta omo esese omo ye no omo antima anye omo chi ayi ayabasa anya de ne ehu me papa wu me no ma meche ni pasu mesise ayi onna ne dia wankasa anti eti na akwaya manso eti wese me na me pani wesu masa me na ayi me na me breye but me ye na my papa no nanke wonya sata motiase e wona dream se wo ka bibi oh wachina oh adechia the sad unim ne da wanim ti adechia ko papa na we papa wanti man se bibi wanti man ka bibi uwachi hwe manso o man e ka mutribom me ye na maye kasa bia tan na ne ye tufu ama obi biara one ade bia wo ye bia sika bia beba wo nsam bia no mesra nya hu nyansa ni wate se wonim nyansa che nyankopon okay anya hu nyansa ni se wonim nyansa che nyankopon fa bitu baabi nemmom de beba wadwum no fosuo entempa na nyame ni pakasa ese otu anamom na me ye na manye enne sa no ma no manso a eda court ni abusuam
ne aye sika twetwa nyina efiri me ye ne maye papa ne te ase no o ka so obeye wanti manye to owu ye no akofa saba ye be sere yensu asa de nyina yensu na me ye ne maye de ani manya anye ana edai ana ofusum das na enipa bi ewo ho afo so be ma ogidi se ena owa hoden ewo ne maba bra owa hoden ewo ne mranti bre mu no ogidi se seya ene obeye ogidi se ya na na hoden ne gigirigigiri ni nyina no ebekoso atena hoda onyi ni se eguo bi wo ho ana se nipa ebretwam edema no te se de Job kan ye no eno ne mfonso kese ya na dasa yeta ye pa no te no enkwose se obehu sa mfonso no so wona brabom no foso na wadu ne mpanyin fie so a wo ye ho hwe enye yie ene ye nim ya papa nom dodo na wo ye hia wono monten so na wo hwe adwuma wono mo ye kere che obe ma Nyankopon fo ne kransie wo bekọ ne krachi no be se bosomi ansa na wo bekọ ne krachi me ne nam ye kwa maame adua ya wo na ya asabia ho ye nam Ramsey achi wo ba bi na papa bi a wadi be 60 years kede chodru wa na wagina ne car no because na ye ne wanwa blocks if you dey bob blocks e twa blocks pam e na papa akokola wo so ma se de obesi apagya akosoro kakran san wa se jaba form no na ya rewo sem fo so be ma etimpanyi sese wansoa wo ne wutuntum so a wo besoa e wo fufuo so sanso na mpanyimfo ka se aduane a wo bedie no fo so be ma ya wo sebam ye fra wantwentwa wo na ase efiri se yadan ya wo bra no wo se wutimi bobi na bible ne ka asem bi wo Ecclesiastes na so senka 14 kno chichemu do fo so be ma ye bedepa wo se bibiala wo nsa beka se wo beye no o se fa wa ho oden ye na adwuma ne adwene ne nimdie ne nyansa eni asamado a wole kro no nyansa ho mfaso ene ne nhunu ye enti se wo bibi ya this is the time Brantie bi ya wono eye English poet esa ye dramatist basa ya nwunu anwen sempa wo ya de obrofo kasemo ni din de Edward Young o kan asem bi wo se procrastination is a thief of time monto we no ya na ewia ebre sa wan hwe ye obekwa akoye te se abo akokosachi dachi bi no obeka se bi hu yanka no so no nananom si eni edo na pepi na so no sabi enkwasiafo na ya na kasa asem no se mi hu yanka ya na akachi eti ye ka kire wo bia so fo so be ma se de tresem na ka wo James 4:17 ho no wo se de wonim papa na wanye no eye bone de ma no wan kasa nim se wo se me yesa de we sei netimi bua ma brabo enne memma dodo na wo ho wo meti sisi wo meti so wo ho den na so bekọ no wonya obi store no a wonya adwuma opefa akotena ne nsanka ne nanka eno anse wasore no akogi sika no akoto bomu no asa betena so yi ade ama obi esesa iron rods obi dofu obi ya adwuma den dia pesika e dia bobra pebi no o de obi store no nko a ompe adwuma den na no ho ati mfifire na sanso so enofo so bema ye dey fa brabom no ni ye ka kire obi ase eble wo no eni nipa afa wo bibia hwe na ye ni sesie na Nyankopon so ye ka kire wo se ne ba no obesa ba ni mpre no so wo so obeba ne sawe na de wo mase ogwama biem eti ye ka kire wo bia wutie ye se wo be ye nwunu ayonwunu wo be ye hia ye hye botuo bodwo de ye se enye se wo se wafa wo Nyankopon se wo no ene wo kra no waje nkwa na wo ye Christian papa dia hwede ye Christian papa fi se fo so be ma se de Luke 12:14 aka no wo se ebra ye ni naso no ehwo ene nipa ba no wo be baba san so bia na ye nya krado eya na ketecho be ma tia se wo ka asem bi ya na ye be de papa wo se ade ya pa eni se nipa ba betina ewia wo yase na wi ahye no kanka Ghana ha se no ye tete ye kurasi na esa wo break ma se mountain so ewia hye wa ya wa manfo fie etu atena na ye tu ha na wo kwa ha se no wo afie ya wantimi ansi bintam ni da wo abrabom bi kura pa wonya ya so na yade be bo wo a wo di sika ni nyina sa hwa na se wasura himem so bo dia na wo hia mprenu na ato wo nte no eno so dia ya na yentini ye ka kire obi ase hwe na bo a ho so mu Nyankopon ye na bo bla pa na tutu anamo si Kristo die na chi na nyame bia wo som no so ye Muslimini ana se wo ye Kristo ni me de abre bia meka eya no waso Nyankopon mu ye no waso ni ye nimbra
enipa ba ne besa ba ne mpre no so biem ti anase nyankopon ba no obesa ba ne mpre no so for so ne asofo dodo na ho nyankopon mo se heaven kura ni ho biem enhwe ma wo no mo na da don't be deceived wase wo yesa wa hwe ya dachi bi no eniema eni kwan se beto wo ne no ena beto wo nti ye bre ne ko medima no sia no maka che obi ase de wasa wo ye no this is the time e bre ni ne hwe na yese be ya wo dachi nso no wonya mobro ema ahokyere nso ntime emewie wo so medase